ana maame no simi ko adwuma tim dis kan ma na de kye ne 3 days na boy no so a odi sa 1900 no e ma no na base obey adwuma no ana mse woni esi waje land na to won wo se ane ana mse maame no so abeda ne land na ere amame ana o se sa ana mse ane na mse okay bla mi de land ho man so hunya ti won sanya nka 1009 na kwaye land no so adwuma na me so menyere sika na sika kitami aba o mesmere menya bi ana o so okay wono maame na anya timia afa ne wono na chi edi ama me ne de enya me fort eye maame ne fort timi nkoye madwuma no wono ne yere enkwaji ni sika ti ba 3 days time ana mo frɛ me sɛ boy na abaji ni sika timi nkoye adwuma ni nana mesoma twɛn sɛ die besie ana boy ne kas miti wo mo frɛ ho koko krachi na me di koko no ma no sɛ me nkoye madwuma na boy na abaji ni sika ana me ko start adwuma mi start me do ma bu ashi adua abro adua mo do ba bo atodwe ni na akwasi am ko bu jo me ya adwuma na awo asade awo tie si me so no eno ano no me ba fie dan ma na me dia ko hospital esi malaria me fa ana obi ka kire me se de me si me ho si ani de we me so si te no me fa chi ana me se saade no me nimi ye ba di aduru ndi wasa mere meko timi ko ayo na nipa na ka kire me se ma abechi obi adwuma ere ye nipa na bomedua ana me se mi kire mu se de me kire mu ya ere kire nipa no ono o se an nipa na bomedua ana me se eye efesuni na wogya ya me gi koku na na se land no de wono no gi land no nipa no so antima ere an kire mu se we ya na se me de fa baby a o masi wakwaje obi adwuma na wabo obi a ani adua dan ndi abosomfo ne ayidi mentimi nkan me de kwa we meje 5 million no ba yi nkrofo so boa me na maye safe duru baby a den ma boroboro kaago me so a me da o me nya sika ntua o ma ebi adwadifo ma na o ma hwe ana am ka kire ma me se ne dia duro no a den ama me so me da ho enti no only one first can mere mame ani me nua ma me dua yo asase yo on yo yere on fa no nyu ni pa afra na o de ama no e tia me sorry kra na e bia na man timi ama ya adwuma no because I hu amame maame ne ka kire me se sisi a won waji sika ndi aye na ade ana majima bunu na me yale ya to won wanyende efiri o me frɛ na on fabiem enra dua ya ye ba ha kra no ma frɛ no en fabiem timintimi hu sesi a me da me mfe makoma ejira soro me mu me didi kakra na me fura ahye ndi akọ hospital ma pem meso ma boroboroka o hen fa na me ko biem me ni boafo bia me ni oba ya ana me yeze da bia so yetie mu hu de we amosi boa amanfo ha ana me sindi me de dwa me de dwane atoa mu na ma boa me na ma nya ma yarefe amane ya no Nhyira fan Ewiase mu Nhyira alasa Mahmood pacho utu 1900 pacho Ghana cedis pacho pasa siru ay friend say pacho friend ay akua wusua ono okro beso wono we Jacobu ni bato watikumuase no anka bro no a wote so anre ankyere me na den na hu de ma mi hu no ne se me ko ho na me ni menua ne ya adwuma no ana aweso ni na oti ne koku no ozo oba ho abehwehwe afu oba na se timafo akobubu nnua aguna afu mo se ana waka so mo se ne hweso ni no ena di timafo ne yere ekọ afu mo wa won no ho o san di timafo kobu timame ne kura no wo bob na wo krum ti ne efinze ni pawu enti na nwumre ana boy ba ko e France mala be frɛ me bla hamidu no se maame ne ma ai ne hweso ni no ay di aba ne se hweso ni so wontimi yere enti afu ne biem afu ne so no de we amisi force no se me ye na ye kama menye biare
adi ma anya bi kura bi na manya kakra wo so na de mo ni sika so menya land ni bi age kwaya fa so amedi hunu maame no ane wo ba minua ne ho ana oni minua ne tra ye miensa ye trans no si afu ni se de asia ye no wo hunu asema won kantimi de min siesie afu no na kakra be ba so ni achemu mi na za samre no nipa no edi kan aye asase na kwa chiri kakra nipa na wotu esika ma no no so da ono so da na ye den na wo so den na afudie wo so ana na no wo koko eda ho da ma eye maame na mu ma cho ansa na asase ne da ho anti koko no odi ka de maame ti ono no behwe ya afu na kan wure mama afo so atime yi ho no ana wose ne mi na mmom na betima ya asase na obetwani a woni na magie land ato wo de obedokra wontimi ye sa woni pa no ye frɛ ne sɛ ono ni azemene ni hada antena kopem se dana wo ba ya mekaso wonko ya adwuma na wo se ono nso nti kurom wa ankasa dabi ono ne tija ko buba to ono kra no o yesi wo baby twa be won hada enya yie na beba jakobu ko a o ma sanse ho on tam ba jakobu okay nti sanse wo kra de on tam o ma ho tini di kura wunim okay di anhwa na enti wode kokonu ne ma ona oye ni yi ansa eno ode asase no ebe kan ho that's all sanity enti bacho eno enti uwie kokonu yi no no ka so de asase ne kan ho ansa na wo kope 1900 no de abre no no yes asase na meje aye ne ye me nchama eba ne ya chimu no eno ni sika na 1900 okay Matias abrante no ampa se sika no wo wasa siruan wo diskana ma abrante no pacho sa me wodi amana wo adanse pacho me wadanse se wodi amana ayi eye ehonum kuku krachi no wono na si maame no wono ne maame na e bibia ni bibia woni maame na e nti maame ne bebo maama ne no bebo kuku krachi na maane se boy na nsa kan ntimi nkoya adwuma no na papa na so bebo mama ne ana boy ne susu adamfo na wone me ba one ne ba me ho no ewo me fie ho a me ka so wonko ya adwuma na o ka se wonya ajiska na on de okwa kwaji ni sika no ono so ka kirem se ne nsa ka sika no but one ka so asase ru no ombo amane so diska na ma brante ono so abo amane abrante ne ba ho no o ka kire o se sika na ne nsa ka na ne nsa sa tam no wo be ya adwuma no ono ne so obeya adwuma no no onim se maame ne de asase na yere ama me ti oba na o kan asase na mbusa na asase kro en wo kire me nam se na nya asase yi na onipa so wasi yere e de ama me se me yeso adwuma ana wasi sa nam se ai be na ne 3 days no beji hu sika yere e ko ye enti se wona udi ka beji na wonya so adwuma na afi no anya ho dia ko ye wa adwuma na misimi maame ne me frɛ no no mfa misika yere emre me ana o se maame na anya afa na chi dia bre me dia enye me fort Matias point bi ni e pa free mu enti me mfa say wo diska na maame na dana na maame so free krum ho e ba ko ma ase na no diska ne bre wo ai blan ne wafa wo mo ne transi ka asem no ana mo de ma no but blan wafa ndie mi nim no so mo no ka mo asem twam asana me de eba ti me ne me brothers ani ono ho papa ba ko ano ani ne yere ani yenya so yetrase ne ka ho asem Nhyira na wasa siru anu so nim ba bi ote wokuma ase ha dabi na mo wona number mo de friend no bacha gebetima nya number no bacha okay enti the woman say e person ye hwe because ara wo se me woman say tie for obi na wona sase na branti so koje no ebunu na waye na ebra wo diska no ma no wie no na wodi ka dia ma obi dada ene woni pakro beje ye na eba ne say oba na kasa ba so kakra oso nkonko ye na dwuma problem bi ene ho okoso na okoyare ye osusu so okoso no ene ebi a BBS because of fetch dey so waboni dua eni nti sese no enka maame na ono de asase ne ma no ono mom na betumi agina ma kire bibi kakra a kire ye na nka etimi aboa eno akua wusu a ono na nka obetumi aboa kakra me hu se ebia ampase ni se ba ono so kire se ono de wa ma abunu woni problem bia wo ho yare etimi ba abre bia nti ebia wa na wo yare e ba ne na ba behia
maame no so asɛm no ɛyɛ sɛ ba ne saa ɛyɛ ndwena asɛm hu yie paa na sɛ minim no sɛ sampo na te a ɛnam no so na akɔ asase no so ntinka enipa wu onya fe cause nipa wu asabi ne mfa so obi amai apart from so di nipa kɔgye aduru ana akokunu nya sika nipa wu ma onya hwe wo so nti enka aba ne say e de a ne hu bebom cause na asase so na akɔi tinka na motu bi afa ho so otu bu ama onya asomdwe ne cause otu ana mo be ne otu afa ho adaroma bacho tamu ayare ne bae no na me kura na kasa mintimi nkasa ntimi wife ne frɛ no e ka kire ne say na siu na ye ko baby no o mo say asase no ntini abonu dua sɛ yɛ wo hwɛso ni no sɛ yɛ de obɛgye asase no yɛ de yɛ nim nti maame boae wɔse wɔno so yare da hospital ana me nina mu bɛ 3 months me frɛ na me yale ana me eduru baby na me ho kyere me ameka sɛ sisi ama bobobobo sia bebre menye sika ntua me so a menye hwe me da ho me yere so nkrofo ma bo ame kakra nti me ntimi mfa me ho ensoa wo mu da bia saa maame na busuafo okrom ho ya ai sanso eye maame usua eno akwa usua awasa siru ano na busuafo sanso ba ja na wo de ato wo manim o wo mu de se krom ha na ene wo muti wo mu hunu de esi ansa na me ba o maka ho de obi anka hwe since me ba krom akra maame no me hunu da Jacobu ebi o ana efi a friend say me bla no kra adwuma no wo ye no woni maame no abusuafo na eye adwuma a wo mu ba hokọ enso obi anka hwe so akoye me ne maame na asem ti maame na ka ebi aminim se obetimi aboa me afa me yare no se bia o bebi kura se nka me yare me nkɔhwɛ me ho a ɔno so yare eti eduru bebi a ɛka na ayɛ bebre a me ka sɛ ne ɔmpɛ sika ne maame no ɛne sɛ ɔno so ka sɛ oni sika ɔdi sika no ɔdi ayɛ na ade ehia no ti oni sika bia ɔ abusuafo ayɛ nsra 104.5 Ewiase Mu Nsem Ewiase Mu Nsem Ewiase Mu Nsem Friday edition na yɛde ɛbrɛ wo no na yɛnua Hassan ɛwɔ ha ne nsɛm no awrahu yie paa na yɛpɛsɛ yɛ dom sukɔ ne yɛhwɛ nneɛma a ɛbɛfiri mu ɛde aba ama yɛn na medom mmienu yɛ nyamu ntiaseɛ ne atima hwɛ de yɛbɛyɛ ɛde afa ho ala yɛhwɛ ne sɛ abranteɛ no ma no kora nya adwuma ɔne wo kasa wɔ asase no so ntɔkwa baa so dabida ɔno kora ɔkyea me nsɛm me mfa sɛ ma betna hanti mentwa tro oni na nya kasa bia wo so menya ka sɛ anye landi na ma me ne de ama me no ɛwa no sɛ o ɛne sɛ nya problem obekwa akɔgye ne sika ntimi ya adwuma ntimi kram ka sɛ ne wo no nkɔyɛ na me nkɔgye misika no so ɛnya me na fort bi enfrim nti sɛ me ka sɛ me ne bla no ɛkasa ya ɛna sɛ ma wan kwa asase no so ama na ama hɔ amema wo ne dabi efiri sɛ ofiri o kan sa asem no se me nkoye madwuma no a wo koye be sin na kura no me hu no bi all right asase no wasate adu say awo hyase se wo yeso adwuma say this year I'm starting to my do the ma do be 1.5 acre ana na ne hweso ni na wati kokoo no ono so do bi afu to make ye eno so yere e ka honti mu bai kakra okay ye be se ye hwade bi wa ha hwade bi wa ha wo starting se wo kwa asase no so aye adwuma kosi se wo yare ye it take how many months or years bacho me start adwuma no e wo ayinimo February this year February yeah January February bosumi mienu no okay ana yare no so be start me May to June ntina malaria sa antimidie from July no and a serious ba bosumi no machi no dabi February to May near 3 months and June July and bosumi no no nti wodua kokoo ni kakra ma aba apege dia me do madua ni na mana pie kura kama sana yare no ebo me a medeba ake yenhwa hanso ebra wunyi abrante bompu ni mpro ka se kone koye wadwuma kosi se wo yare ye ne so take how long
so ono mfa say in my February na mu because me this kind of mama me 3 days pepe and oba okay and na February na me pese nya picture bi ma yetiefo ne yahwefo se de be ya obi ade na adwene analysis a obehu de ono so ebe ya fa ho because asem wo wan we ne ya obeka de akosi bibi so nso ebia na bronisi coincidence so sensem de ebi ne bitimi hia e ma ne se enso bia na nye sa na tie aha ntina ma bibi sa questions ano nti yemfa ne se from then no maame no ediskana ma abrante no se de wa watete no adanse so ediskana ma abrante no e ma ne ko nti ba ne se wo ko back akogiska no wo asase ru an ho no e no ka se wo disikana ma no e ma ne de ko afuo no so oye nti ne just ensese onye sika bi amfi ba bibie mu nsa mfanye dai ne ba to sa no peso kire ne mu enye sika ne wo ne ho ne wonfo ade ma back no peso de be ma yes o si sika no de o so mo gi boy ni sika no mo de efie nti o mo gi sika ndi ama boy ne de enya de sika wo bibia bi ma obeti ma bo ame se wo de sika no nti me nya obi a obeje land ne dia me fa ma na me nya sika. Okay. Me da ho me ko fa obi wan. Okay. Enyanti ase wo ho. Me say ma me diskana ma brante no. And say eni wo no ne nsem. Dabi. Okay. Enti ka wonye obi mo ma ne beje dia na obenya otare 900 cedis ne dai dai e dia ma ne ko ato nsa ye dai afiri ho. Nse say kokko wo so. Asese ma dua tojo am. Ba to omo ye ho adwuma na se mo ja ma na ka wuram. Sesi me nua na wo no. Oso otutu ho. Okay. Na nse me ma oba ne ko. Okay. Fine. Me ba to emra wo yare no so start say yehwe yare no yare ne start me no ana ka se me bush wo na e adwuma na me tutu hono ti me tutu hono ma na ese awode me kakra ana me sa awia bo se na awode me na me kan sa wo tinti me peja me mu se no na me ho aye me yi prekope e sa fi na awona ye mo me nanti are asesa ti me nanti kakra me duru fie na na me jale nchen am da mitna ho no ba idin su wa na me dware eno ano no ade afi na so me mfen ne me mfen me mu me bo wa na emoja efi mu ba ususu se de pa na ayo me de na minim se adwumaden me de sa time no minim se anuabuo ne adwumaden no ana bi ama me mu tina me jonso a yellow ana me black ka se ne I saw na wiane sontie malaria timidi ko hospital a mo bom mpane ne ade nko yie tisi ade akosi pise duane obi abo me ko be bi asa no muka bisi adutu bisi duabo meso de o mo be kan no ana me de mefa because me nim de o nti adutu no mo se fi hipote ebisi asase no ebisi ya asase no ene ebi nso se ede ya ebisi ebi frifie ebi nso se frifie yes me hu nipa akonfo ana malamfo ana asofo ana akonfo nko a yes aboso no mu nyina huna de pe ebi anko ne se de osi huna de fa but ba akopɛ na ka kire me se eye efie ene me hu nipa e ka ho na eye me sa on pese o mu yi me firi o alata mpacho yenhwe wa yo obi bone bia ususu se obetimi ayi wa free atiasefo asase so ana ewiase ame ba de men ka se bia fidie so because me tie mo pa anti se maye bone ya meka na mo aboa me ye obi a bone ana me so no mini nua na ne na mo ano no ko anti ono no kwanya land nti na ma oyere ofre me se me so me megibi ti mi nam ho ndie unsusu so ayo bi abone enti na me yare kura na mo ogidie se mere ho beto because unyo bi abone ala mpacho waware pacha me yiri oyire mu yesai me okay me ne aba ba ku we ana akura na akura peja na onyankopon je ne ono ne nkwa akura ne film ana oba ne film oba ne film ana chiri me fa we we wona na wo say pacha ya wotre penimu ofie na we mu eso ma ye nan pacha wo ware oyire mfie se ni pacha 7 years ni okay unsusu say montam bibi ho ene me yire de yan ko ya asembia na de film no so o dabi ono so menini ni problems
for high and 104.5. Ewiase Mu Nsem Friday edition. Also for Wadi Nina, Michael Entry condemn and a matter Juma de bro. But they are falling in our house of us and to Hanana, Yebi, Obama for Tomrosi, Watrasi, Kosibua for her, Sana, Nanaji, so produce a boy to make it. Don't reach at the echo. Now, Facebook, no, so what me actually, but Modia, never should be alive. Spiritus Steven, Ubenya, Sana, Facebook Live, Ubenya, after YouTube, and so Ubenya, now, after what to me, the drink, and so to me, but and simply no, now, make I will say, you do my need be a dime, you do my need be a pedibrantia, and when you have some cry or pedine, and inti, or see baby, or Jean Beach, Atonsu, a genius, and Afi Espresso, Atonsu, genius, Espresso, Brantia, and what drop pan when you ask them, say, oh, a dime or one said that ain't true, I'm a flat, yeah, or so up a flat, okay, sandwich or buy a patch, oh, be or me, I'm a boss, yeah, and won't do a come up, I'm a fan number, my friend, or no other church and someone whom Eddie actual number near 0263 435 594 0263 435 594 na o neno edin koma ono a edede wo ho enyina bema na otimi ahwa aboa no ensem bebre ene wo ho a ye pese ye bobbo so ede ema wo na ye bo ase bibia be kama pacho ye be frɛ ye maame no na ye ne edin komo ne ye pese enu aku a onim biribi fa yemi abeme yare because asam na no den me kopa bibia be di enem be de ne nam ono de nkokopa dwuma ye na se bo de ahwabusua nanso itira ye nsem bebre na abamu tie pese efre ma amene ni din komo se eden na gina so ama sa na mu yesi na afi wey nani no so ede pa na wo ho ye try na ye pusuna ho ma no na afi ye nya no ne ne edin komo sisi a so I don't be so biejana kuya bieje bitese no to pa mi China amanya feelings anu abamani na hweyesi form wow. Linia here in the bank na wa ho funi na na se nyina ho tini e fisi biabo ti di ni chinchin pai ba si bebre ti e ona me ku kire se e fa na ndra ase before then so there be a meeting prophet wo and Nhyira se na e se asofo fo adults tini e fa na se ti e ba ha se dan kan yakopon se ye nya die ni bi hu e ba e cross bi hwe mo se ni mo ina yare ni kidi ni liver ho na aka no ordinate to do so na no kro boy na mama sabre na wo me ka se ni kidney ni liver na do bia na ba na mo fa ni ko hospital ani de na ko ye lab McKinsey no won so ya McKin Ven capsules esiesie wa mame wow ene won so ya me queen Ven capsules esiesie wa ma sese wa hon keka so mani pa pharmacy chemical and herbal shops etifo be kwa Rec Clinic Limited Adenta Pantan Junction or KTV danu mu a etifo frɛ 0244 18 32 30 Ven capsules VENE FD ahwehwɛ saa ejedi enkrato yi mu agye atomu se eye Nhyira, to 3. Na claim 5 Ghana credit free. Go new, my Hawaii. Na do 8. Your 5 Ghana cedis airtime. Put 3 bottles. Say a Guinness Foreign Extra Stout. ABC. Anasa Origin Beer. Who choose who choice? Put your dial star 1000 star. Now with the code no one is a trainer sino. Atwaso. Now with the hash SC3. Now 5 Ghana cedis airtime. No, I drop it. Yanni Guinness Ghana. I'll get up. Come here. There. Come on, we use MTM pay. And she's like a crowd home. No, Nyasam. One time money power only if you do what it. And say I pay for no. FDA. I just saw a judge in Katoimu. I just say
Mosa wafo we. Adame humu bia na makai ka no e friend of fansa betumi komu no. Edua ya herbal tonic. Any edua ya malamix. Ena mo ya ware aso twan. Da obehu ye na ye nsade da ye komu sa. Ye di odo sa no. Hey. Malaria pata pa bia etchen ye fie ha. Edua ya herbal malamix. Na etumi tu ase kra na ye hu ya ye den no. Ena edua ya herbal tonic nso ama ya hihye kama. Especially my wife. Sisi okwa fichira on so fa bi mu. I can see. It is a monum necessary. Da ben ambasa akoto fra benum. Na yesi ye be ma na sansa. When you bre. Ewo pharmacies, chemical, any herbal shops. Dudu pa ewa Accra. Power Specialist Herbal Clinic. Domi Born Again. Any GCB bank no na di hwani mu. Kumasi, Ewiase, opposite Josbro filling station. Takradenso, Anaji Estates. Customs Road, Woben Anaji JHS. For 0244 544 422 and answer 0200 383831. Monsha sa apemfo abata wo mo manufo ne kwada wo ni fiedum enum bie. FDA ahwehwe sa edwadie nkrato mu agye atum sa eye. Asua kwabena sije kan yampa wasi Dabia wo hia nipa di onupa wo baba ya mamre no manya ska butubutu na kai so baba dase nya feska bajiska so adwuma mu na ade banya wo ana banya no famo wo dase wa yeska ni upe moti ade ya adwuma ana antwuma stroke adam moja bruso asichire ya de upe kunu ana sa wo pa wo ya bodua ana se ato atwifare na ya na nkoda ana sa honamani ya de na nko a wo ba asuo no matete wo disra so aneko ana wo dobna da oyo batankase a wo hunu nyanka ne akunafo mobo enti wutano a ebebu abowa minya mi di dwa na maboka ene ye bia da romancy me kwa China ni Dubai ma warrior so wa yes ye dia dance ya dia bache aguna saman ukwa abunsa ni fa so ba abunsa bonkum so Esa be na abo apom dirimu. Asiesie mo mama nya hoden foforo kra. Sesei agbave tonic adaroma esuo me honam nya me ya bie o. O tro faro se me dance na aja brochire. O manfo muti yo. Agbave tonic kutie koko. Agbave ba mo nso sasabro ukotodwe
Linia made in the bank na wahonhom na funi na nase nyina honhom tini efise biabo ti di ni chinchin pai bo ase bebre nti e wona meku kire se ye fa na mbra ase before then so there be tie prophet wo Nhyira se na ese ya so for adults tini ye fa na se beti ye ba ha se dan kan yakopon se ye nya die ni bi hu ye ba e cross hwehwe mu na se nyi mu ina ye yare ni kidi ni liver ho na aka nti no ordinate wo do so na go no kro boy na e mama sabre na wo me ka se ni kidney ni liver na yo bia na ba na mo fa ni ko hospital ani de na ko ye lab Linia made in the bank na wahonhom na funi na nase nyina honhom tini efise biabo ti di ni chinchin pai bo ase bebre nti e wona meku kire se ye fa na mbra ase before then so there be tie prophet wo Nhyira se na ese ya so for adults tini ye fa na se beti ye ba ha se dan kan yakopon se ye nya die ni bi hu ye ba e cross hwehwe mu na se nyi mu ina ye yare ni kidi ni liver ho na aka nti no ordinate wo do so na go no kro boy na e mama sabre na wo me ka se ni kidney ni liver na yo bia na ba na mo fa ni ko hospital ani de na ko ye lab